Yeda obo agena se ewo ne Bible ene ne hwa so pa bibia debia no odi edum yenu abusia wo mema wo akọ basronko enfambra emergencyghanaTV eso na se na woni dada no se mosonfo akosia faculty meji meja say dia na ye trend story no waja se ne eba beboa wo ne eba be ma wo futu se no se nya disuade enso wo mu no eno na debiara mede ebe dan wo nene dia mensa asusuo no ene jeje eyemienu baako eya disuade baako so efutu se na ni nyina mu no ene ya brand TV na ono de o se adwuma ni nyina no ne galamsey no pe oso no pe gala na ni nyina mu no so ne de no enye kwalikwali ni bidabi na omo ko gina nso ba horo ayi mesa anwea ho no de bi oso mpe no ope no be obekọ underground kana mtie o se underground na underground no so no enye se bia 3 feet ni 2 feet bi odabi we dem as a light pole no nya to so miensa there's a tenten mu no enna omu rem na daba ko okoho na asema atono no enya asem ketwa we do so ntimi ntina so enti ode na asem no ode aba na o chiachie mu eka mu nsem den na esi den na aba na den kwa so na ha no ebekọ ne yakwa kohwe video no na enyemu intro mu ne asenyemu adisuade enso na ewie nso a ene de special enti ewie bekọ ko je adisuade kakra me nya so fa brabo ho we se be friend na nanom what say bi mo ho a je gusu agina nanom edi ni said na nanom bi ewo ho tumi bi ewo ho nyanya nyankopon we bi so je ada honhom enso edi enti se na obedi kan se na be frɛ na nanom ena se na ebia kwan so na ewe se wo friend go enya obia keke enya na bia na obeti friend enti kwan be so na ode be from den na wo be hia na se hwefo pa na obeti afrɛ ho ye wie je be kwakɔhwɛ video no so ya no so enya eno so adisuade pi e de afim wo modin ase obe like na wa share na wa subscribe eti ama me na biara so etimi akoyi ma we fi se ha guso a eye emergencyghanaTV na medino so a eye akosua faculty ye hear video no embra na ye ba so a na ka che bia so me de ba betan open ye mo adwo pato ya no ba wonum kakra na fi yate oniye yo pato odi mfie sei mi pacho me wo be 53 54 o papa wu ntem ti am odate mi pacho me papa wu 86 antra kafra o mo papa wu ntem ya na date ni ho etu obe say 53 and 54 okay open ye baby se bia nwure die na do nam yo mi pacho open me dase open ye ti o yo mi baye galamsey mbre kakra ni anase mri tintin mo emu wa kakra na mabenya yale na amanya no misuru hu ntina na musoma media dru na ye galamsey no ye ko underground okay daddy ye ko asasina sina ye blasti bobano nti meka se ye nsai hwi because ye hono de udua banchi udua body udua bibia yiyi na ye tie ni asase na se no nya mfnama ye home wo suro ha no enhume ne saa nti uhyemu a bi wo ho a na emu ahyi nti ye kanu heat na ebia na heat wo down ho nti no oben se ohumi no ensisi so ohumi tui sa kwala foforo no na still a udi ye adwuma no nti se ohwa na se wakoma no entimi a na afi wapie okay nti ono ho ne yewo kakra afi nso na yenim se yale a ana se yade e betimi aprayensa nti no kamikasa ana adura ye di blasting no ni nyina aka ho na ohome sa mfonama na etimi ewrawumu ewrawumu nti edu baabi no ena kasa nyamo edwuma no nso na miya minhuso papa na wa nkasa wadwuma ana obi adwuma no afa opa
yen ye die na ye no se memfa ne se eni die mu a wo na wo amana watu amana na o blasti bobana metimi abaho metimi awura amana num okay abeboa oni ya hye load no ye hye wie na ye frɛ bibi cracking se wa blasti na bobana dwuragu no ye hye wie a o di chisire ni hamba be twa boba no nti wo ye wo di wie a na afi ya beboa wo no ye nso ya twa bi ye di chisire ni hamba twa ye pia na waji wudi ni ye ko ena edu baby nso a wa utumi etu amana no bi nti se wa amana no gu a na wakọ ubi ho nti na wakodi pa e wo ho me bacho amana no mutu ne sei mutu no bonsi ase ye ka se bonsi ase a bon no ko amana no ko te na kopie baby anase mutu fa enchenchen ewuram sei so na mi kire anase mukọ ne sei wo se na esi tu abura mpacho Matias sa na mutu amana no anase mutu ne se che we se ase ka kwai kura ka betimi afam ni ade ana mo yense openi yetu no se ebura ni edi kan no yetu no se ebura anu no kesi ana ni kukuruwa ti se ebura nti yefre bibi tablestone se tablestone no ti se table a epono adwa no nti se saabi dia eni yetu no sa straight na akosi so okay bi wo ho a na emuwa bi nso wo ho a na yetiti abe ni patinti mienu na miensa na wasibo no so na se enye table layer na se eye gota dia ana rainbow dia eni yetukwa ebia utu ni patinti be bi wo ho a ni patinti be miensa na wabie dry ne tire se watu akodu se form ha sei no no adwo ho na afi udi awuram sei waye ne sei waboni mu akọ se de be ya utenase a uti empim na obetimi atena mu aye adwuma na wabie kọ nti bi wo ho a se buba no ho wade a bi wo ho a obetu be light pool be se enan anase to so na hye ansa no wako bie dry by se hun wade a bi a light pool ba ko mienu anase ni patintin mienu anamiensa sa netie ya na munsuro se mekane se midi be mfatu min ko bi da no da mi wura mu no na mi suro minim mi hwesuro se ya na minim se ebe bua gumiso anase ebe miami nti na mi suro pa nti sa netie bi nso wo ho a odi no koda kro wura mu a obeka che se meba opia anu no ma biu na yemfa ne se ensi de ekoba se mo amowo ase ho no bia mo to be light pole 9 na baako ewu ase ho ambende se baako wu a yeyi ni pie ede kwa be na mfa so yi ni pie se baako wu nyame mfa sama bonsam de onfa mra se ye kan ceiling suro no sei no ceiling no yi bonu na so wu a ana se blasting no ye na se e blasti kunu a yetimi yi no pie because ya tu no tintin sa no ye bo cage ye frɛ bibi ke ye di nua e bo mo de bo ho round sa kusi ase nti ufra enye ya utiti nua no so sa eni adwuma no nya adwuma keto o adwuma na edin pa enye easy ne basa mo ye adwuma na obehwe obetu ani gold ni bidere na say gold no say ye nyamfa nya emfa agemu a enane gold debi yetimi hunu said watutu na ohunu yellow no se ewo buba no mu a na se gold wo mpa bi wo ho a ohunu nugget no se tuetwem ohunu yellow sa pepepe by se udi made be kadia na ye white
anasa ayese sliver no nti ututu a na fe aye yellow no sanity na efe eduru ba bia mutimi nya akwanya wiya bi hye mbotom se me maba ho wa blase na mabeboa ona betwa bi na minya nugget dia ono mi di besie na me di load wa matwa na ba na wa che di media mame eni e me mfa nka ho na leta akofa me se met media shem butuma met media shem butuma pi are entutu mbutum debi entutu e butum yo to aso e na de odie ko school pa ebia na ohwe TV na why wadwene se galamsey ano mo friend say galamsey no amso galamsey ni bia galamsey no wadwene se ubeko bi ye ko blast bo na wakwa akosha asase ase na wapesika na de abeye busuen yi a adwenboni bia ntachire eye na mom ensunsu aso wa akira wa hwe a wonim yemfa nsa asase su kura so obi to emre bi atwam be samikai a be emfie kakrani opani bia na otonro ewo ahene makokoben mu ho baabi ni nro ni bi minim se epayo se ebusu o se yeden o 209 edro no eyeden 289 ne beto aba no ai na enwisie kumum na area ho bia mikrom kofiase nyina etempampan no za ta me sokoban ho ba bia wote mikrom kofiase edro a apai wo kumase ha yetempampan wo kofiase nkram ze si that the next day no kom ka se obi ankokrum edokre obi amakrum 28 ne yeko dizim akoto aba na wona sa ni incident sa enti yemfa ne se yekura ye wa bontere enframa fm eni adeade eduro na pa yerhwe dwuma etumi diye esa de yare bre omo obemben ho a omotwe ko mu dodo no ena eduro no om de brass board enya dynamite ni bia ana ye omu awodo ye friend of food aduane sa na ye friend na ye die no mfanse ni tintin besi na enso sa ebia bese adewe ai enti wo de to wa enti ye onse ye bohus okay ye na mudi ashim enti utwem yenu a na odi fana shem na watampi odi hama aboswa o tampi stick na odi aboswa na achi odi abosia guso na oboso sa na achi nti ebasa na charge nti wodi nti mudi shem site midi be have many minutes ansa na blast it oh se tembia wo ebia na hosu na wa bono doso nti se doso a tembia wo betampia wie bia wo tampi no makumba sa wo tampi wia na afi on se ye di rope ena ahoma ena eye nti uwie ni nyina na u waya wia na u di cap no wachichiri cap no wo so nti cap no na u so ano no jana na afi u wadwane na aise knockout no na jegum na afi a blast dima yawo enti ebre be blast na ani ho debi na ukọ wadwane api se ubeye no se de be ya ubetimi adru baby a enkan na emo ehun funama de ebe fa because se mukọ mu bien dry ni sei ko be se hani anwunaga junction kula na u blasi ehun funama no ebe ba be fa wo apie wo suru ehun funama ne de ebe usa asase na so no ekwai na baby a enti baby a mu otuo no ehwa na mframa no be fa mo ya ni say wi an mo hedey na fi watna siama emu ajo be how many days ono na eya edu baby a ne prayer no na wo sanka bia be na nsa ansa na bia nka wako bai bi wo ho a u blasia u
ti uti wa be 3-4 hours na wa wurem cash o blastene kane na uwurem saa ya na ma wonyemre se o blastena se smoke no amfiri mu anwie na owura mu dia ene okura untumi ntena ho weni so be hihyew paama untumi ntena ho gise udwane pie nti se uprim wakoma se ubetimi na uhyemu saade a ubeyemle wanhwe ya gise e betwe upie se nipa men ho na ye nti wo nka dia ebia ye beba kura na waye nyamedia otiase de obako bibre bia ope owudi esi nyame de anya furu na esi nyame otiase de na koma nse nyame na mpacho mu wo mu ho a ya na telecommunication ya adwuma me pacho de bi obi frɛ wa wonte nti to ahon sem no so na yesu ya de nti se ye nyina ye adwuma na ana se ye kɔ adwuma na nie esese minya no mintumi nya ade ya na esese wunya ben sei senti a mekanisa ne se ye nyina ya hia wo ha ya hia wo ha yakɔ ye adwuma bia ye nyina ya ye no fa ko ewu mu se mitena ha na utena ha na obi nso tena bia na ye nyina ye sika ye betwa no enye pe metimi anya achen na chese bebi a matena no hoye chen bebi a watena na ewu mu saade by se bebi a watena no hoye na utwa na menso ana me ne uchetwa ebi a ye bekwa akoye no ni ye ubenya no minya mu half minya nti ma hyenu nso a na kire se emwame na ewo se mitu ho anamo nti mehwe mitumitu ho anamo kohwe ekire o fahin bia dunzini ho bia oduyefo bia kramoni bi o anase sofo mami ana osofo papa yo okohwe ekire a omsesai ikohwe ekire a mre bebre no ne ka kire me ni se okra mpesika eni ewo me ho eni ewo me ho yetimi ka sa kire me afi nsu yetimi ka kire me se bebi a eho beye yie pa no a nipa nyina ekwa omubedi yie no mekɔ hɔ a minya anase ensu yie nti yetimi ka sa kire me nti ebia ho akwankyere na omo akyere me by still na no akwankyere no yenhwe galamsey akwankyere akwankyere be sa na no maaye bi wo hɔ a se oye kramonia anasa na meka no otumi ma akwankyere se ebia koto ade wi na bia fa koche omo srade anase penimu bi omo msrade ehu na mani o anase omo obi a odadomo ano na de akoche no me pacho se bia me dadomo ano se no by otumi echirim se kramoni ene odi kwa obeje nti ochiremu sa odi konso obeje obi odadomo ano abusuafo adecha wiase yagie ebi wo ha yagie amemmo mpae nguzo na obi akwankyere na woje ne saa no obi akwankyere pa na woje etwa se bibia won sabeka bia se mpae na abebo se mpae apaye na obeyi ana nia uchi dibia na waye guso niamti ameka sai me papa yasma o kanti because me de minim se sabi o mom srasrade sabi o empenisi ni oda ye wonsu ahwease wode osre na de dada etukọ na de koche no kra nse hwe na obi oda domo anu so asa ba mu de miehwe ni ye ena de bio yo ho no kra me mitumi bisa nipa no question se obi a oda domo anu de odi bibi sa koche na obeje
by omutumi chirem se obeji omo ya we se sraha ebia sika na nantwie nufu ana se ebia akokɔ nantwie ne nufu suo no ana ne nufu nsuo no na go twa nantwie nufu de akobru obi a abra nantwie ne nam ne bi kan wo beji nti eno ya frɛ no no nti udi kwa omuji ne nijie so na wabɔ mpae ama nti saa kwankyere no bi na meye nti mako baabi bebre by edu baabi a ye ka kyerɛ me sɛ enye kwa na efiri fie bi wɔ hɔ a omusi oba baako ni bema baako na omo eyeme nti mi de nokura nyame ni minim hunhum asem first no so etomre bi antintan echichire me bebre pa me ne wonam wo wachen me kura udi anim na me die kira ebetimi achichire me ba isisi ade ablase me hunu se first no biom na face no so meda no obi tumi ni meda nti me hu saa no ma no nyina nti me forso me obi a me nye ni hafo me forso se me ye bibi by ni esese unya no unya nti ye ka kire me se efirifie oba ba kon be ma ba kon etimi ka nti enam so ema ye ka kire me se yale ye di yale bi amame ana se me yale ono no nipa be se nan kula aka kire me ena onu echi no ma be hunu se nokure mi yale enti utwe wo yale me ba chwa mi yale pa yale o ho mi yale pa na meti osa yare be na yare ni edikan no mi tinka wo mi mu no pa ebe yesa no ebe hyase no mi mfi se no na aloko nti na mi fi se obi na atumi aduro nti e wo musa na fi mi hu se mi bowa mi bowa na onu chidu ena ma hu se mi fasi no mi mu no eye mi ya mi humi kosuro se ya eye mi ya pa enenya na by ono de enche mi starting hu saadi no enche sa se mi munu eye na onyi ni se lodu a o fa di pi ene adwumaden a o ye no na edu enum nyina abrewa sebe o de kohye ahohumi wadi kai tu ho anamon e de akwa ya asabia ama dokotafo ahwe anase nkom hye no a ye hye o se obi be ma yare na obi beto yare ama nti waje no adi nti yare bia ni obi ato there be me call hospital se de how okay me call ye ne de me nchirechire mu a questions o mu bisa me no me nchirechire mu a me di maaye no na o mu ma me aduru na ufra se wo no aduru no hu sensan bi o yare enum me insisaye ejina no ma position enkoso na ema fem akwa bi wa miri bi oban program so wo se ono ne yare fe high tension eno a enkoso na ema fem ejina no ma position eti won de ne sa da tie enkoso ma fem yade ne hunu pa mehwe wa ma hu se yare ne ehunu me pa chwa ho na e wadwen se bekun Lawson FM 96.3 me pa chwa me dwene ho sa because se mitimi ehwe me ma edi yo musi baby ansana ebi kura me obewu o sa na pe o me pa chwa bonse ma ho ya de pa biza se wo ne wo pe no ene ne wo kan
No bisa ni Nyankopon pe. Mesre no. Ono na me kusu sre no. Hwa mame nka ti obi okura se ne papa enwu a wonye yie. Ebi a okura ne problem no. Nyankopon yi bibi free odo de bibi ahye nanan. Enti no okura de se di panyo na anwene no gya ne manyame. Obi o ha awoye na ne papa ne maame nyina free mu. Enso awurade ahwe no a besisa abre. Enti se wo yare abewuo usuro se obehwe oma obaka akire o se. No twa to okura last one o se. 9 years. Me baka akire onya 1 year. 9 years dey so atitim. Wotimi ko to an so takra o lord ka ho. I so ta. Me dey nu 1 year. Enso Nyankopon behwe won. O man dey ja o mo Nyankopon. Na Nyankopon no anya na dwuma na. Ma watwene mra ehaw no a aba wo so no. Se no be free ho. Empenisi ye pam okutuko aku ansa na ye tuko aku ntakuo numfo. Haw no a abeto no. Oso bo ho mpa yeye na Nyankopon bua no yi haw no free ho. Na ekwa abefa so abehwe o made nyame asem nyame na hwe ne ma. Sana me peno pa intina me sre nyame no. Yare ba ho ache. Beye mfanse beye afi eni kakra mu. Be 1 year ne kakra. Pacha. Ze adwuma no ntimi nko bio. Meko. Sela de yare no ko. Man kwa minidi inti ese meko. Na also wunya brem so ma yade no. Me pacha. Na to bo asesa ho yare. Na sabe yare wo hu enko na wo sa eye bigum. Ya hwinsuo na so dwunso gum. Obani. Sela da so de ko. Na no mo register abama mo nkrata. Me pacha debi. Mu wia. You register. Ba yensu ye hunu se ye wia. Because Ye nara ya asasini. Nim say eso ejuma yensu ye no. Because ye ni bibia ye. Sao. Enti uni bibia ye nti also okotu galamsey. Obani. Na ejuma nko na office ejuma. Ana galamsey tu. What the banche chef MCC a udua mode ka ho a. Emle be ba be ko udo ho nko ade able be ba be ko na okutu adi. Betimi aton bi. Penny. Ewia so wo se wo ye bibi na hwe na de krom wa na de wo be ko owu mu a. Obeto aso aso obe. Obejai. Obetwa so. Hwe me ka kire wo se obi betimi ahwe wo ama wo yare na kwa also breaking galamsey na kakra. If se wa dika di ho dance se enuro no a mo de blast ebo no ha wom na so ba bi oduro no ontiapo enti se mo aduro nom kra wo se heali wo no a na wasan de akofa yare no foforo wo fem ho de abeka onti abre bia unhuru sai bia se yare ne ko opani udi wo hia chi abewu se yemfa ne se wo so wa nkwa a obede no kra yenum nyina du ba bia de nsu ye de ba na se account we obekwa ana wonko Lawson FM. opani se account ho a obekwa ana se wonko Account ho dia untumi nko. Adenti na bra nka wonto ho no o mo so wa hwe yi a empire wo bose Nyankopon hwe o mama wo no wan kasa besa akoya de so a ene dadwena beton kwala no a ka pese o hwe o mo so o ne meka no No crepa. etimese onya bre ni enti America sare se wo haw no ye bema wo akọ baabi
na nyankopon nam nipa no so aboa wo na so anyai galamsey ni tu na stela so de bekọ akọhye fam ho a na afa yewie ya afa honkoma prosifo okọ asia prosifo maba moncheme me na aban abra galamsey so mesi metuo no ana ede nsehwi hwe nsehwi edua brodua banchi na mpacho se baby amukọ blaster abo no mu wi a mo fele netie na mo atu afiri onyina me ho eye se nyankopon asase ne pepepe unim meda ho bebu agum tablestone na etimi bubugum basa bai we ni de embungum se utu kofom na uye ni sei kwa masro esiniti ase se emra ma kwa ase deep ade bia Ghana man Ghana mra ma kwa bia eye bone entu galamsey osu betu bone uye kristoni a entu galamsey osu metu osu mepe heaven akọ nyankopon ompedi pa obu mra so enna se wode emra no aihye o Ghana ha no toto atrosem no ho a eni atrosem no kọ pepepe so kowe emra edunu a Mose de bae no a eni awuom enkofu obeyire enkobokro no emu animro obi ade enkoye bone sana Ghana mra no so kire yei me enye bone yenkofu obi ade sebe yenkoye nyabrasem enyabrasem no kasa ne ntia se ade nyankopon abra nsem o nyankopon abra enkoye bi enyabra sem enti se sebe uye kristoni na abedi bible mra so a galamsey wuntu opani ye nyine nya gold no bi anke pe o ye nya gold no bi anke pe nanso emranti minim ohini bi wa santimemha ono kra de omampani otwa mu yi ene ko ho na okobie surface mine no ne friends ne yentu nkwa ase no sa surface yedidi ani no omampani ne ko okobie ye nansan ebra ebae oso obie nsi asase so udia se okọ ready famu so okọ ende yo obie excavators awdo onyina ya pakini nyina wa me jai ompeka se bia se ukotu yo so okọ sesa yo so okọ hwe yo nana kunso hine doctor na Gyimah bedudua wa mu obie jai Lawson FM se kunso si wa obie anye sa ne man bi ho obu oman ene ne mra ena ompe ne ho asem odi ne huni etisi ye nananom ahemfo no bi yese ne wa yi a ha no to betwa aban ne se enkotu osimetu ebi a uyi yomu nti kra na wo yesa sese okoya akofa yare yade ye hu ne di o mo friend say ede kanu galamsey yale waawe onse galamsey sikan de wa nya bi akonya yade yade a ha dwene opani mo man nya sutie emma mra no why me bache yo mo menye sutie emma Ghana mra na emmo ne mo mafutu a mesa tu ni se mintumi mra se gya adwuma ne ne mom hawo no a aba umuni ntino enka breki kakra me bache yo nanka yempe adrumawo ne ose udwale ne ose wonom ne ose oye ni seye na ntumi mmoa wo ma hawo no nko ne nya hoden foforo se de be abetumi atrase na ade ahwe omba upon yade a galamsey sickness disease ya sa yare nyina so o sa de ko ena efem wonte se soro emframa faye ho kama edu ba bi kura soro kura ne nam no edu bi emframa ntumu ye hyema wa kasa hu so ho kirew o sho dem ne dum kane aho a na fine bi bo ho na eko bi bo ne dum a utim zampa ho kirew ena ba bia mo ye adwuma no kura so eni soro se dan a ewo soro atimi biebie emfensen no eto ho mo sha asase ase
ɛhɔ no ɛyɛ easy kura sɛ ɔno obi te bɛn no ɔyare bi ɔde bɛsan o ɛna kura nso adeɛ yi ɔso ɔkɔ ɛnyɛ yie ɔda so kɔ saa yɛ dɛ ana ɛyɛ yie na adeɛ si mente ase sɛ ɛnyɛ sɛ wokɔ a neɛ wobɛdie deɛ wobɛdi na deɛ wobɛnya na ne ɔde bɛto hɔ no neɛ wode bɛyɛ bibi ɛna ayɛ problem no sɛ mo galamsey foɔ nso mo wi sika sɛ nam yɛka ne saa bae me deɛ mɛka sɛ ɛkɔɔ no nko adeɛ anka mɛwɔ bi paa ka mɛwɔ bi bae mia me hu sɛ no ama na ɛnkɔ yie bibi ɔpani wada roma oba ha sɛ oyale yɛmpo ayɛ asama anaasɛ oba ha sɛ yɛmmoa na akɔ galamsey a wanya sika dabi me ba ha sɛ me yale ne yɛdi kan na mommoa me na menya mayale sa ne yɛtɔ so mmienu no adwuma no mepɛ sɛ megyae sɛdeɛ wotu me fo ɔpani wada roma mesrɛ na ɔpani mesrɛ me ma nka nsi obi pɛ sɛ ogya biribi anyɛ obi na boa no ma ne gyae tumi no wɔ nsɛm ɔdeɛ mepakyɛw anidie mu a ma menka hɔ no worɛka hɔ no anidie mu a mehia mmoa bi firi me bra ne me sister hɔ na meni ɔno hia me nsɛm mmoa deɛ ɔka kyerɛ me sɛ me mmoa no saa bele na ɔyale ɛyɛ last year me nso meyɛ ne yɛmɛtumi bia bae mehia bibi firi ne hɔ a ɔno ɔmmoa me ɔne me sister ne nyinaa ada obua wo sister nso ɔmɛboa wo dabi nanso no sɛ ɛnyɛ papa saa mahu bae me nso sesia no menya adwuma yi a menyɛ biom bae metena se nso a mentumi nhwɛ me ma nti ɔmo nso ɛwɔ hɔ a ɔmo nso mmoa me kakra ebi a na ɔmo nso nibi wona ahu nso ɔmo obi o ɔmo obi ebi a na ahu ni saa ɔmo obi ebi a wahu ɔmo sika ɔmo na ɔmo ka nhuni hwɛ nipa bebree de nam hɔ a ɔpani maame nka asɛm nkyerɛ wo me a me ne woto saa no so hu sɛ madresse paa yɛ potu na me nika prɛ Lawson FM. Adamos kanatale papa kura hyɛ fami ho kura na hu sɛ madresse a ɔpani timi ka sɛ kobu botom na ka prɛ ni hɔ but ɛyɛ abrabɔ obi a ɔte wiase bi ɔpɛ na abrabɔ no ɛkɔ ten bia no oyeripa bonini abrabɔ ɛyɛ matwɛ abrabɔ ɛyɛ afurusane ups and downs abrabɔ te sɛ no akɔtɔ dade pɔnkɔ unim dade pɔnkɔ bicycle na de nam ɛkwan so na wutwi kɔ ebedu baabi wobɛpɛɛle ebedu baabi wobɛgya pɛɛle no ɛnso sakre ndo wobɛkɔ ebedu baabi woahwɛ a wontumi mpɛɛle wobɛsi na wapia sakre no saa na abrabɔteɛ ɛnkɔ tee ɛtimi nua mɛtuufo paa ɛmfa w'ani ntu obia so da woahwɛ a bɛma anuanom ayɛ nipa bɔne Bible say no mempo enka ne odi nani to nipa so na odi nipa na basa se me pese me nua boa me nti Bible say me mamani so kire bepo ahen na me mu afiri beba me mu afiri asafo awurade nyame na bo wo on na betimi aboa wo me mani nna nipa bia so se nipa kro betimi ahye wo bo na so be say du hwamo eno ya se wan kwa kakra openi edie kwa cham unua ba no unua be man no maska yen ki achencham krofo me unim yen ka me cham no ya dwuma wura se ya cham na ye a ka me cham no nan ka ma pa owura kwasi twuma ka ho no ma sa cham despite aka ho ma chencham wo mu wo wa na edi sika ebrew
masa cham Ibrahim Mahama mecham no masa cham Kofi Jobu Canada Japan no machencham wo mo a obani oni enye yes enti na me ka cho se bo ho mo de wiase ohu enye ne obi apɛ na abenya ni obi apɛ ne opɛ na abenya unu abo efred pete wase nkopɛ na nkwase hene adwuma fata na owiase pa pete na nka wobɛkɔ na nkwase ha ye fro se kura mayanka na pete kura ne sekai na otwetwa atwanam no oworibi na nso nkrabia mu nsem ti pete nya na nkwase hene anye wokodi di ball aso na ball aso na chi no wasa akoda dua nkom ensu oto ana asa bono etu ka se pete se opere hono no shebre ne nkrabia obi anim obi de se wan hwe yi a obema nipa yi nipa bonfo ni ntu nipa so da se nipa beboa wo etimesrew minua ewiase se wunya adwuma pa enya ye adwuma bone na wo ye no abi na ade beba obra pacho wati ne meka no ebia wunya adwuma ebetua oka 100 million ezubia ne etua aka 3 million onsa ka sika no a ya konta te obaya le da home de to yira ko homa emu ana abeto shu emu ana abeto atale emu ana ufie a obesie sika hye emu ana oka obeto sika hye minua se wa hu ni saa wo ye adwuma be wa bi se sika ni swa ubedi oba me ne tiwe emre bi ho ano se unya sika bi a wo se no etibe yanka yankoto susu adaka na betugu me se da be ne kira susu adaka waso onya hwe wo de koto susu adaka miensa bra ye de coins begu baakum ye de sikari ni esu 5 cedis 2 cedis 1 cedi kratar ye de begu baakum na free 10 cedis ko soro kosi 200 cedis ebomu ye de egu baakum enam say amen de odi maminti obey asem na be ka bosu minsia me di brunya enam sha ase kunkrin ebi wa adu wuram so awontefo na akotom opening enkan na buruchirefo obi wa no achew euro obi wa no achew dollar nam de akoshem sa bontene obi chem sika me yibi e de to aduane dia enam susu na me to na me wo botai bi wo mani susu bi sika me ni rough e wo se me to susu tikodru ba bia no pam so na se na ene watu susu me se da bi sa susu na me to ye no opening coins nka ho 1 cedi nka ho adaka no na nifa na me to sika ne amanoni sika gu mu no me kai ne manya 130 million 13,000 Lawson FM. boso minsia no say enu bi mere koto asase enu bi mere koto asase opani kakra no awo ye no mesre wo wadidi amenam aka osim da pacho mbisa opani mi biso asem wadidi amenam aka osim da enam de e kan isim da bi kire wo se udidi a jebi udidi a jebi da che se ne be na wonye mobonti kakra no so pe bank bi ohwe na de to ho na abedi ope bank bi enso bank kwa maba ne mante bebre ne nam yagigi susu hwe hu omo su ban ye o sori na 1 cedi na abetimi atwa ade atwa iwani 1 cedi no oto no saa 30 days anya 1 cedi bio 30 cedis oto no 10 months ay 300 cedis o de so kakra saa na okọ anim saa na sika petie yadwuma wura yi wan fiti preko pe ene ye obre ni moja ni kakra enti wu sikani a nyeso fiti preko pa ye wasikafo ni bia ebre bia twam nom de CD gu hwi barum
no mu pia ebi bokube to pani aye ncham obi nua se o man nye kame ma cham krovo bebre ene e chamin enti mesrew afutu a metim dia ma on o asem ka na me koma bedwafo no mate the password nemum ebenya obi obehwe wo titin hahama de bibidru behwe wo no an nim kwan obehwe wo ha ma obekire okote na de eye adwuma beye adwuma we a very powerful person onuro sabe ye kase entia haban sayade a oyenumuru mo tia habari nyina de na sia pakem enti ema bibia hawo menia ebeham se bema be yare ada ho onya nyare ya enidaso no ho kakra de kakra na ba nipadua no nya firi mu a afi wanyu ahoden sabio se obesa akotu galamsey ewo ho nemum afutu amde mawo ne se ukoye dwuma bi ne nyankopon emma ehaw ba so a odi tufo wa hwe yie na oyi ufrim na asa akwa obejaw nansa ne ebeko matete se galamsey kura mu kotu obi ho a wo nche no nya skaro do amtim dia ba bo ntrim kuno mo de mu biza debi oni bi ni hosa na wonti bi nso da omo kan sa me omo akeka mate omo kan sa ba entisa bi tumi ka se omo di omo kuni pandi moja ne yebo no ho na ska no ba bebi wo okra amna no buku nipa ewo hasisi a ska no nyana bedwane za mo be yesa mo nya hwe ene bi nso eso ye mere kra ye do be frosoro na ye count to amna musio sie mu no esa de onko hobium nam ka esa na galamsey form na ma estina ofa sa galamsey nehu amna oka eho asemi ene kwan a omofa so a omre ekofom ene chemicals a Lawson FM omudi ekoshefom wofa memehu dynamite a yeto mehu bi da intedrume bi na mpoano fo no mo brasem mo bia anto dynamite obu ho oto a ne ho anya ha etube gi nsem to be kompoano ne pe bebre nse twitwa dynamite na ye omusa obo to epunum na kumwa I say first na enam ne bam kamraka nti okogina bubba bi so a na ohwese de enam ne ba awia no na oto dynamite okoto dynamite no ato nti wotutum se gbuguro eno ye ton ne hen mini baby ko mkoto no mini baby kro nti omonya to edu tum se kukuro enam na ase do madwene no asaye no efo na we di nti pime no efo mutumi nko omutumi ma na fe omode asawu no akomo omunyina akomo but utsanye ye ne se ade no so na kutawa delay a ebetete wonse gina ebetete wonse nyina fi ho ntechie no omu se edi awu nti wo obo se watu bibidi ache eyepa otu a ne ache na we papa ni yare eye chemicals no na ewura ne mu chemicals no na ewura no na metima so onu nko anye the first person ya ade we aye no esense eye dwuma omudi na chemical ewura bu mo hya sasase na won se osenka woto ade no eblase a osenka du be 3 days ansa na omako but that you ne say ade no wakoto no se wanko obi besi akire enti otetakwan within 4 hours 3 hours wo ko wura chemical no ko yisika no onim sa hwe no obi besi akire kwakofa enti ono nko fie na watewa but ade ne ye kakra ko mu no na ekun kakra ekun eni wafa won so osi ene ne yoda ho doko onim se ne okonne obenya sika
nti obedi obedi ofa bi nsie na ochine bi parampo odi bi ato me yesu so start ye kwa fom no nye ne ti ko di betu kakra nke sa abre me yare me nko bi nti ene me page ma wo fo bi aye den aye na me nyima ho odi a me di edidi ema me manso edibi edi nti sa daade no omukọ nsembu wo kura yen odi ehunta yen onka ebi obi kura ebi no wo fam omodo omoba ombe yo munya nkoma de esanse wo ya omonante wanante se wapem ene yare na sa de adokro na still oguso e de kofom enti we asemwe eyadusua eyefutuo edema obi ewu tie yayi ene omo kodaade ene omo tu nsuo na omo gigegija wanwumre hwese nkola bi sele mi so omo buro nsuo omo bi nyina ye bia enti ne ho beton na mmom se yenyo bi mane sane yare a efom ho no mane sanko ka be kan ne biem ho de ne yeni ho na esa ka bi odimi fancy a sofo sima ba ko na ye korintie diem na jeze we kra de nya ai nya hu bia na ye no se uko obi oya duro ha otie wonsem na obeyisu na adwene ndi the moment a okaze chemicals ko mimu no adwuma na oye na amana yale enti saa omo hye nkom so obeya ne de na adwene because possibility say obeya ne ye high because yet also to adna 3 days and wawuram 3 hours no wawuram bere na onya obeyare ena na o say de wodi nyuma esi kire say adwuma na omo nante uka bi say enye wadwuma nti na nante kura emfa no ndi mi visa ya futu na in terms of ne bra no ne stand there minim kasa ono o makasa a ebi o muntimi mu ano ndi eno no de emfa nto ndi mi de futu ade ama no ye be ma na obi na wa hwese obeya duro ne hoto na me mi visa adwuma no because the moment amusa ya o ya asa akono emfa baba emfa ndi we de of amen kana kese adwuma na ema na yare but the yobu man ho na ade na nya ho nya ne lie say de so o munyina akọ o munya bi no onu nya bi no so o man nsa so me da se ohene ova ono onim wiase nyuma nipa ya amfa mene maame aka banku ato nyina bana be man kwa ma hweme kwa pa da man fo to banku a ni nyina amfa ese nyuma ya bi ni ova Ghana dache ene didi agrosa no ope yo tie ko so menya free ebi kura de sentroni bi wotema o se wono oye morning show of opon anopa okoda kakra wo twa wiase mabrabo enti yedi nkomo yi oti TV ne ho na ofra mi no osum wo se osuma papa ya no oti mahai so obi so fra mi frita kwa na ofa eye adia e wo se nipa bi a wo hwe ya nwumere yi eyam yase radio ne yenya problem kakra challenge but TV no wa wo hwe se wo bo tiri mu posi wo china yesi sika bi wo baabi ye kotu galamsey o kwa bra de ekoso so once se won adwene a ye de atifi obedwan beto ayen udim this time emra be sha mo ha we nya Ghana mra wiase mu abrabom mra se wo ya wadwen se wo kotu galamsey kwa safuleba enu ano no okwa akohwa daka eno size ye pepepe di anu si ho titia because of awra wo samo brei of us wo hwe ni din a unzo start so bebo wa bo se na ha ni pija o se bibi the chemicals o mo free ya friend galamsey disease mo eye enuro ahodo enu bone ahodo na de ba ya de ba awra wo samo ne kono na fam sa a opani o da bi of obi free takwa wo se eho sa ya de na sha se takewa na hu ni ntam dia baby etimi hwe ya kra eno msi baby de afia nkwanto se de ndi ya do kwa ofa yesi doctors ndi wo hye machine ma wo bense ayi ngusie black bi na bo na da wakoma na ho ene wahrawa na ho enti se nyame wadum na hu ni ntam na de kodi a omtimi ya mane nane na we die na wo ka no fa me yam hihye me okomo na yedi no na de metwe no pa ne se mabura wo koma munti o politicians no mudi akoma di agro omuku yen we ofa galamsey yenya mampanyi bi ba mi bebra galamsey ubo wanu obi so solid bi me ba se ya hwe ya beche enche so ofa e beche na so enche maburu ba yina kuruma ene yenko na yenko twinkobo
ohima ba kope na hima eufia ha ono ene da ohima spiritual herbal center ano na yen ne be twen komo empanisi obi nimu a obi kire ena obi ni ho a obi nko ho eno na efe nene nsamo a ye betra so ene se ekwan ben ena ye befa so afre ye nananom samanfo na omo abeboaye ade ne ye de befre wo mu ye betiem ye betu hu ana eyede a oyima mo ajo na ho ti say ye dadum ranase wada roma ekwa ben ye befa so a ye nananom a sabi wo mo honhom ye gidi ye se honhom mu etiase befa so abeboaye yo medas ekwan ya fa so ene nananom kasa de edoso eye kwan hodo bebre na wo nipa ne in particular na before wo ne wo nananom be kasa no e wo se wo prepare ho okay because nipa ewo entimi nyane honhom a ewo enti before ubetibi ene honhom akasa no e wo se wo transform wo ho ebe ye honhom into a spirit transmogrification says all transmogrify from human being to a spirit exactly ebe de na atumi abem medasi ekwan abefa so a obeye sade do enya den simple simple sa ehia determination ade simple ya de ehia determination say enya den but when me wani a untumi nye akwa se udi mako anchine ni jene o but na mako no so ya you see ede but eya ede ya no no kese umia wani na watumi edi atimude uwi akope henkibi na odi akohem bani fonfan cheme se obi didia okay yo me pacho ubetimi a transform e ho every ni pesum akohonhom sumu through meditation. That's the first step. I will be to me. Edia you who free will nip assume. I could do home tibia. Eno enye be ye lie. There be cry. See as be ye nani peduanda ho no home apie. O kore nam omuko hia o meeting grounds. Ma kore nam nom ne ade a. Yo. Ejamba shomi da se on se be yanka se tumi o. Me pacho sebe asofudie nso etumi o. Efra o se oyo asofo a pastor. You have been given an assignment. I will fulfill me boy. Yeah. And efra obi odi hunufo a na se odi for a prophet a. Eno so etumi o. And efra obi nso oye beye a. Eno so etumi. Enso so yedem ni say. Tumi ni nyina no so obo ade. And boy. On the boy. No the kuku. Me no opani be twetwe nkomo. Enipa mienu omkoshi aye no. Obia ema bibi dane wowo. Emti wo ba ko ye special asen ba ko de. Omunyina so ma bibi dane wowo. Exactly. Den na ye nyina sabio sami mi kurapoma. Ohne chia mi kurapoma. Ne poma dane wowo. Mesu me poma dane wowo a. Enso so ebe na omsa media me wo on special ache obi de. Wo wankasa no in physical realm no and as a physical no. Pache wo obi ehu na onkanti no kra ne hu hia obo se ubedwane o. Ono ye green one no. Onka. Ane o obi fe no cobra. Osakura obedwane. Good. Yawo special people onyankopon aheda mo special assignment. Wo woni nyina dane wo de. But that one omo identify as a special snake no. That snake was trained. That snake was being led. Ma twi nimbrem. Okay. Ensne broforo. Okay. Me maame ya domati Kofi ase no ano hwe onko suku da. Me maame na me nana kra ti ase no unu ade ese me maame. Efza me maame o se ye ko hye bin. Me nana nso ye ko he bin. Omienu ho na abon nya maame.
Okay, me pacho. Snake no, wo no. Die ema ba ko die danso, esena foforo ne die no. Ye was snake bi wo ho no mo a, anase wo bi wo ho a, a shed that training no. Ya tete no. Onim hawa o ate, onim hawa esu ojai. Onim hawa e wo so man ho so, onim hawa e wo so kofom. But other snakes no, were they able to do that? Omono omunsu timi ye de na baako no wo ntumi ye bia na. Enka no tumi ye de na baako no wo ntumi ye na. Ko ntumi mere no. Difference. Yeah. Ewom. Nenti America sa no, unse oka odifo honhom. Oka asofo honhom. Ena asa aka bayi honhom. Okay. Ena maybe say den na binom de special bayi de so okwe nam. No odifo de be henkom. Yo. Bayi nyom nyina na we nam. Za. Binom de abete. It depend how we use to me no. Enti na nka meka ba besiso. Okay, ka besiso. To me ye use. Eni kwa sa o matumi no na use. Enti se omo ahokwa matumi no use a ono be kire de ye. Ba se wo o use sa willpower na o pena nyankopon de ma wansana o de wo ba asasi so da. Wo na use to me. Enti nipa bebre de omo pay use to me se yemfansa ade. Ena nipa no so bi wo mo use omo to me no se yemfanya ade yi. Enti omo no ye de omo eto bia omo boa. Ene ye de se bi omo de di bone no so to bia omo ye abro ananse omo di bone. Enti baye na nkase ye wode ye boban ananse de ebo nipa ho ban. De de hwa ade so, de de prinya ade. Ene ye obaye de di ye wo bibia mu. Okay. Sana sofodie nso tie. Sana adiye adwuma nso tie. Ye wo sabe adifo a omo so di omo ankasa tumi no. Eye diom a ensem fata. Ene wo omo so omo di omo tumi no. Eboa. So won tinya baye nkwana. Eye bone. Ne kofa baye ba no eye se ufri unipadua mu. Yes, o kire kwan a ye be fa so a ye betumi age ade afri ya ancestors ana ye nananom ye gyanom a omo kro kwan be fa so na so yes a meditation ni wi a obefri unipadua mu ne edi ka no na fe ni etoso ubefri unipa sum anase unipa tibiam na wawura honhom enti obetimi ye meditation na ni guso nkata ni wondae but na wa free ni nipa sunu mu a owo different realm a wo ye bibi foforo enti me pacho ye nananom sisi a omu ni ye ntebia na mu bio omu nte se yen se meko na wo so wo ba wa humi sisi a oma be ya honhom oma ye sa abofo before wo do wani be hu wo mo no agise u training hu do a certain level bi training no eno na obefa tibia a friend say meditation mo meditation ni twi eye baje ni twi ede ka meditation eno ni nyina ye fa no enkakaye se o dwendwene na wa free woni padua nu ni twi no duru ba bi abrofo bi wa no twi ne ya na se kire no anase u free woni padua nu awura honhom ya ana ura honhom okay tesenka ya sorry ohun on because of worship time okay on say do worship atmosphere necessary bibia sesa adentia edru bra e was you ura honhom na ye tontom onyankopon okay sana meditation tie ubefri oni pasumu na watume ne wo honhom no ene honhom akọ communicate because nipa bia wo honhom woni mu oni efre no kra nipa bia wo kra obi a wo ye otiasefo a wunya nwe bia uwobi na mepacho bebre another way a wo betume nso ene onananom abompu ne mpu eye communication ana say enkomodie omu use network be mepacho tumi use nsuo okay
It be so. Nsuo ankasa ya enumi. Ne etene anase ne Ebia. Nsuo a wo no mo ebia. Okay. Utumi e de mana nanom. Obe ne say. Me pacho o de beyam paibo. Te senka ukura anointing oil. Na obo mpa ya wo hwegu fom no. The same thing na obekura wo nsuo. E wo adase ekolamo. And as a glass of water, glass. Emo. And I say, Titinum friends a bonshia. Okay. Me pacho, ubetimi di ayam paibo. O kawonsem. Only your communication. O say yes, ba no kire ye na agya wo soro di ho ntew. Yen so ye be bom pa ni say ye na agya mo hwefem. Me pacho. 96.3. On say onipa bi afra busuam. Ene wo abusua tin so wo. Ye wo omo kyekere busua ne ye wo omo dua abusua ene ye wo omo so a omo kura abusua nti ye ko miensa. Okay. Ni nyina ka bom ene be ye abusua ema abusua gina enti me pacho onna nanom a omo kyekere abusua no anase omo dua ye anase omo kura abusua no mo no omo wuko no ena obaji omo information adase omo din enton a wobo and I want kasa ya funa do ba asase so bitire sa o maami din o papa din no wabo wan kasa wonso din na wakasa said ye woni obo ade kasa wa bra wu no the same thing I say oh bompaye but this time no you are not bompaye no free one no keke na mo bompaye gina bibi so bibi a wo gina so no eye ensuo a o de ma onananom Ediate omusu komso. Eskom de omo. Sanye bekan. Oh, okay. No bi asu kom de no frɛ no betima beboa. Obetima ba. Na ye de nsan so frɛ omo. Nsan be sa. Ensa din bia. Bibi te say one thing is wo nana no mo frɛ no. E was say wo get it to o higher self. E was say wo wura honhom du pempen so a ubehu exactly the ope. Nia wo kofre no. Ese wo mu the ope. Nsan bebre e wo ho a omu wuye na mai. Me chirema ba. Okay, chirembra. Me ba cho me fan say unana bi, unana bi wo wuko. Wa bete na ho abakosem. Se no we ni papa. Na o wa adwempa e wo abusuanem. Inhira na wo no so opagyaye. Ansa no wo fra asase ni so. O pese wona nana no enya nkuta hodie sade be no so ebe abeta wachi e wa abrabo a won so wo bo na watimi abehwe fie be pacho ese wo hu nensa na opepa watasi so nananom bi wo ho a o ma amfa nsa den kura nka o ma no da na ebinum so num wi pa eno no ye di wi ne begu o mo femu ana ye mpanifo no bebre no o mo hye pa Tetene kura de na sheda anya wiyo. Na mo frɛ ne buntu. Buntu ebinom enum buntu. Debi so no bo omo sheta. Na one thing say eno no pa mpacho. Se obi wo ha no abua. Na o de hye ne niema. Omo so ye be kwa goto de na mom. Me pacho be ma nsuo because onom abua no wi a obeba benum nsuo. Ti nsuo bebo pa. Ena mpanisi ade ye den san yemfa nsuo nye. Ba nsuo ye bibia. Yo. Atiefo mo abontinti na mbisa akosansa. Se na be ye obi a wo tie no. Obeti ase me tie minim hwe. Ni enti a minim hwe ne se na obi a de bebe bia migina ho ma matiefo. Okay. Enti ne wo de ba no ma hwehwem. Ma bisa akohye. Ebi amate ate na enso empanisi sabio achinyigi enti ene ekum aboa so nkronsu a ehwiahwe wa wonim se so nkronsu onya kotreba ene onya ekura wo faase enso be hwiahwe wo hwia no agere sa ono eno ti ne yesa no enti ona nanu mabu a obeyusu nsuo na de ayi apaye se ason dem na ye bom paye ena nananom so de yi apaye okay yo me ba cho mento aso to aso me dasi enti pacho
na me gusua me chirem se pe niana opepa huna pedie okay obi mo na ope sabe apefeshi odi no ya ebebo ade nti ebebo ne se odi mpampan no enti obete ne pampan dem pacho bu ope kasapreko because ye nananom bi wo hono mo a omhye da wu ye nchesa ebi nso pe delay man pa delay ebi pe delay Lawson delay okay bitches ye dwumawura and the buy samanfo no pe pa nti no sa otimi gi box be 2 now the ma won sa enti be pacho oye sa de we se ya ho eni o ma ye ma woni eboa ema sound minded ema wa adwiri mu eda ho esanso ma won ti ase ye won nuoma bi a ekoso wo wiase ho because wiase we wa ho ebi modin kan be levida ena yen na fe ne yaba ye hu se ye betumi but the truth is ye hia moa na emoa ye hia no ye ben ye nananom esin bibia ana say ye ben ye ancestors esin bibia enti the best people I was here consult omo entem ye nananom adentia onim wo ha wa befa mu pen onim nipa tibia wa befa nipa tibia mu pen onim nipa su wa befa nipa su mu pen wa benante wa asase ne so pen enti baabi a wo wadru na wo free sa amana watom no ono no ebi a watom da enti obetimi a kyerɛ kon fa so opie ebi nso oduru ono wantom obetimi a kyerɛ se den wo senka wo fa na wantom enti wonne nananom communicate a very good eboa wo wo kwan hodo bebre so sanse wiase abrabo na ye bono enya honam ne nko a de edi ye ni we hu no ekituwe bi nemom de yemfa ye ni hu no eno ne do so pa ewo wiase we ya ende be mu akirem kakra wiase na more spiritual than physical ya honhomsem esene honamsem no kre because ye honam di enim ne se o ade ache ye kwa ejuma ya po ejuma ya bafie ya bedidi ye koda na wada no den ekoso so de onim se woje wa home but that time no so ena okra na nkasa opie kwa ejuma ekokoye nioma e wose oye mawo before ade ache ama body na ko live Pepacho I clear anapose min chiremu ye chiremu ye media I clear amame no omo mutie ni nti yo onipa bia ye live mienu ye mienu yetena se 2 okay ye live 2 okay Pepacho morning section and a night inti akwete se enkadwuma ya wi eka morning for ba no moko na night for nso ayede abeto aso anopa asetena no anasa anopa living no eye honam we ye dia honam we ne dia na anadwo die no eye okra ne dia enti me pacho okra no ne bokwan to okra no ne hwe wanim se hoye okra no na ese obi abie kwan mawo okra no na ese okobo ekwan to wanim okra na ese okọ clear path okoyi na chese anadwo yeda okra no didwuma kese ma ya anadwo no enokrepa enu nti na oda obeti wani no obeka se me daye no me hu se okra na ko yete se bibi se camera enti di okwa we bia o reflect my body no se de be ya osori a obetimi akai bibi na se anamontuo bi ena okra ne pese body ni tu a watimi atu ti efre bibi se daye okay okra no ena gisa information no e de manipedua no enti onipa bia wo ma okra no enkonko ye adwuma mfa ma body no ka hu se oye tiase awu nti e ka se obi a onso dae na se oda onso dae no achi so tiase awu ansa na ebetimi aka se obi ye tiase awu no na kire se okra na otene mu no onfanhye the way a e wo se oye adwuma ma no ada se odi fia ka no
anaasɛ ɔde sɛbe abrɛho ahyɛ ne so anaasɛ ɔde ɔno ananum asɛm ɛde adome ɔkra no ɛwɔ ɔno anim Lawson FM. meka sɛ wode wɔnum asɛm adome ɔkra no nsɛm a yɛka gu yɛ ankasɛyɛ so Wow, cast magu. ɛyɛ nnome ma ɔkra no enti ɛma ɔkra no boto ɛma ɔkra no yira ɛma ɔkra no ɛyɛ mmerɛ enti bibia ba ɛwɔ sɛ nka ɔkra no sɔre fight no ɔntumi ti wobɔ nsa woda hɔ bɛte w'ani na obi mmea wo kɔn wobɛ feeling so sɛ obi mmea wampa wobɔ nsa na ɛmu ntom kyekyew ɛnyɛ ne nyinaa ɛna yɛ sabio honhom bɔne nneɛma a ɔkra no ɛntimi amfeesi sometimes ɛyɛ nsɛm a wawaka agu hɔ ɛna ɔkra no ma no reflecte ɛwɔ nipadua no so enti back to yɛ nananom frɛ no ɔmo boa ɛma saa nneɛma wɔɛsɛ nyina yɛni da hɔ ɛwɔ mu ɔmo ma wo nimdeɛ nyansa akokoduro a yɛde tena asase no Adenti na wɔse yɛfrɛ nananom mom. because ɔmo na ɔmo bɛn mo ɔmo na yɛkasa a ɔmo te ne ntɛm Pacho onim Yesu. Pacho han menim no sɛ woni Ba wate ne ho asɛm. exactly Yesu hɔ ana woni hɔ. ɔyɛ honhom ɔwɔ hɔ paa Pa o. ɔyɛ honhom Ɔno so wabewu kɔ. nokorɛ Se yɛ nanano no. ɛna Ɔno so mede nsa ne nsuo frɛ no ɔbɛba. mepakyɛ Ne honhom. ɔse fa kaiser adeɛ ma kaiser Ah. yesu ɔbɛtena asase so no sɛ yɛne ne nom nsa a sɛ ɔnom nsa a sɛ ɔyɛ sɛ Ɔno bobesa. bobesa ɛno ɔno ana nom yɛ anaa ɔmo na ɔmo de maa no Ah. Because I think sɛ deɛ ɔmo na ɔmo de maa no Ah. nyɛ ɔno ana nom yɛ Okay. so it's not something a ɔpɛ Okay. and I can see say na ne reaction so kra mpo enye Yeah. Na se yebetimi di nsuo nso afre Yesu. asa onyankopon na ngasa ho oye nsuo oye mfanama oye sase oye dua oye he is the creator of all enti obi a otimi produce bibi that means he is from that thing pepacho watemase Pacho. nipa na wunipa sebe na aboa nso awaboa enti se ehu se nipa akọwo aboa ebe history ebe sanso abe news amobiate sanso ne ehu se sebe aboa akọwo nipa eno so be very scary pa So ohima yanko frɛ nananom ohima egusu afre nananom na me pacho wadaroma o fro obi se omra meboa na okoma ne nsa no ma omra no omroi medasi pepacho omra no omoy sao yo ene to aso yo pepacho ye friend nananom eno nkyerɛ sɛ nana bia de friend o sao menim me bra me wode but me try my best na me explain it ama obi a otie me bi ate ase yie e brand e hipa me pacho bebre enyo obi an ye frɛ no enya ancestor bi an ye frɛ no obi wo no mo a me pacho wo ko wi ade ene e bo ne ko no ya frɛ no obeba na nkunti ma akurokura no no obi wo so a ye bra kromfo za man bia ɔhwɛ de wi abrabɔ ne si twa na mani ade na wakana no na ɔkɔ ye mfrɛ no na mum ye frɛ obi a ɔreta so sɛ by hook or crook abusua we mepeja no abusua we sɛ ko nanim na da di pacho onim sɛ ɔman Ghana so ye ancestors a ɔmukura Ghana m oh yes 24/7 meji di pa because enya sanka sabri ebi anka Ghana nya Ghana bi ba ye nananom bi a ɔmo de ɔmo mogya ku hɔ ye nananom bi a ɔmo de ɔmo ahoɔden ɔmo de ɔmo nyansa ɔmo nimdeɛ sabe ɔmo sika ɛsɔ Ghana mu ɛna ma Ghana ye Ghana ti wo fra wo nananom bi sɛ ya ɔmo so be willing sɛ wa fra ɔmo no mpo no ɛya ne die wa fra ɔmo no mpo no sabe wo de obuo kɛse ayɛ dɛn ama ɔmo enti ye nananom bebre ɛhwɛ yɛn sɛ ye beto ɔmo hu kɛkɛ ye beto yɛn sa frɛ wo
yanto mu hu keke na omra meboa yen hwe Israel je na ma Israel omo ancestors because they call the name of Moses, Abraham, and all that. David munyina. Beba so hu. Enti Israel be Israel nyina omo nananom. Onse omumu anso na yenya Yesu ne firi ba yo. Omo wuru to ho na. Se wa hu. Ono to be di dwumadi kese. Even according to the Bible mpacho na mini ho de. But ase before all ba be ko asenu ane so no. Ofroko gesemeni ho na okobom paye ema nanim fifire kwada ne moja na omo a mpae body ndi ni nyina omo mu pie ba ye ne nananom Moses ne exactly Elijah na omo abasa asene so abefa ni party bia mu pen abewu omo no mo bae adenti na nyame abofo ankasa amba ebi aye no yenyusu abrofodi unse ye wo St John St Paul na what is St Amesada we nyina efe St Kwanje udi so be St Gyimah he we no nyina St Chorobo abu nyina ka ho St no mfata ye ya de sola de akofa brofodi o mo fa twidi nya hwe ohema mpacham se Saint ni twiye ohotini no mo di gina ho no moma sabio Christopher meba na yen so ya frɛ ya nananom se ya nananom mo abako ntie the same thing so wonte Saint Amesa ne wo beti St John mamu akwanya nafa o number no atudwa se number so se number fatudwa na obi ahia asemimu esembisa na sembisa bia buruwe ana ne enuruwe a onfro na chechiem kire no me pa show me dase me number e ba ko pe okay 053 782 68 55 me number no pacho obubo no mrofo me se bubo na kan mu okay 0 24 ayaka 053 782 68 55 yes enti asubio 053 053 782 68 55 Oy my dad see at you and Zafre obai Pacho mesume dase webusia yakohwe video no abba na branta yin semi ha drink akra ase ya rewo na nsu be bi nsu no abranta san hoje semi yare sei one house say wo bobwa ayo fe ehunhum yare wo ko hospital say ehun ne yare kro ni nyina chini so se biso akọ gala me eko underground ura underground ese kwa ese mi ni hweye se bia mankwa minidi wa kro ya so wo san pese wo hwe wo ma no ntade a wo ye shock afo se wo ma no beti ahwe mo de wa kra besa me yo haw asa ma wo ma na pese wo hwe mo ewiase ye obi betimi edi ni hia ne obre ni na echa wakoya ade a ompe ana so beti wakowi eche no na afi ni oye ni nyina ode akosha fo 6 feet ewiase muma ye ma ye ni enko ya setenemu ene ya mpomodin ehu yiye ejuma ya wuye first illegal second esanso unhealthy ema nyame ya wadom ye nchewe wesenya yare kro na so wa se ni tia wo bre wo eku hu no wo maniti bomodin na nya wa yaresa unya wa yaresa ni wi a wa pejuma fufuro bi anase na be kompa wetimi ahwe hu su yi wo ho na se ejuma we enhu so a wa cancer kwa beku cause chemicals na ekokoko mu no eno wa be sa finish unhwe wa pomudin hu yi sikara na wani edi achi
sika ne epe wo pe dia ye de wo mana na wo be hwom nya botre na nya ahoden no wonya ahoden na bibie no a muntimi enye fama wo ma sise na wo bo wako abrantie chire mi say asembe krenia ejuma iska wo munso no esanso ye risk na asemu ye na nanu me kwakọ from unsi die mi akra efiti ene kwakọ me sha sa frem na nanu ye se nya na nanu bia na beti wa from o se obi o wa onde na na bi o wa me wo bra obi o wa se so ohia bi ntino ono ode aduro kana no sa na na bisa no ye frɛ no de bi ode ba lokra be sa ba wa bra bo nia obeye bibi legend no nia utimi ka se o mu ameka na asema na osresere awona na wedem tinto ma sorry omo na ye frɛ omo nkrofo no na ye frɛ omo nya na na bia onni do ba wiase na oba yi je se rape ensanom den onyi no hwembi se me ko frɛ no ko frɛ na agede we na wasi etimi nya ye se wo ben abrewa na wo tinya kwa na se usma abrewa na wo tinya kwa sem yen memru afu yen ben wo yen timi tinsem yen nya nyama bi so fanfa ho na se ye aka ekire me dem yen ntem atesem na na bi wo ho me na ba kwa friend because I need something, you know. It's a brabon maybe I could or say it to me enya spiritual backup. I was some who was adventure as I say comment section drop a comment. That means me who adventure ever near my airport for self branton who any spiritual things ever from and me who adventure a day ever. Shannon say emergency Ghana TV. Na me so me didn't hu chairman no idi am jesuo enu ane akosia faculty memory fi se obe like na wa share once subscribe day amame abusia that's the next year best so ehia bi me amo enitia ejema hinewa. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.